Praise God. Hallelujah. Dɔfo Onyankopɔn hyira bebree na nso so ɛyɛ da foforɔ Nyame ayɛ a ɔde na wɔtwe foforɔ nso akyɛ yɛn. Na yɛka nyinaa ne sɛ aseda kɛseɛ nka ne din kronkron no. Ɛnnɛ nso so mema wakɔ aba de ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Na yɛafei akenka nsɛm afi Isaiah 8:19 ne nkyekyɛmu 12 ɛde kɔsi 15. Adɔfo ma yɛntie Awurade asɛm. Na sɛdeɛ wasi ahwe aseɛ ɛfiri soro o Lucifer anɔpa nsoroma na wo ɛna yɛtwa wo ato fam yi. Wo ɛna yɛabrɛ wo ase ɛwɔ aman nyinaa mu. Wo ɛna woka no w'akoma mu sɛ memmɛforo akɔ soro na mesi m'ahengua ɛwɔ soro na aboro Onyankopɔn nsoroma so na mɛtena asafo fie me nso mesi m'ahengua ɛwɔ hɔ na afei makɔ etifi na masan esi fam ɛwɔ mununkum so na mɛyɛ te sɛ ɔkɛseɛ no na afei meka kyerɛw sɛ wo yɛahyehyɛ wo tenabea ɛwɔ Sheol a ɛwɔ hell na wo yɛde wobɛto amuna donko mu. Ɔdɔfoɔ woedi adanseɛ sɛ ɔsɛefoɔ nankasa no Onyankopɔn bɛsɛe no berɛ de awieɛ. Ɛno nti adɛn nti na ɛsɛ sɛ yɛma no daadaa yɛn na ɔde ahomasoɔ na ɔde wiase nneɛma atwe yɛn ɛkɔ ne nkyɛn. Ɔyɛ sɛ ɔma ne ho so no Onyankopɔn brɛ no ase. Saa na Nyame asɛm akyerɛ yɛ obi biara ɔma ne ho ne so bia no Onyankopɔn brɛ no ase. Na afei ɛtwa sɛ yɛhwehwɛ ɔsoro ahemman no yɛbrɛ yɛn ho ase no na afei yɛhwehwɛ ɔsoro ahemman no ɛno na ɛsɛ sɛ ɛdi kan ɛwɔ yɛabrabɔ mu. Ɔdɔfoɔ bibi foforɔ biara a abɛyɛ nyame foforɔ ɛwɔ w'abrabɔ mu no ɛnɛ Onyankopɔn ɛka kyerɛ yɛn sɛ daabi ɛtwa sɛ yɛgyae mu ne yɛma kwan ma Onyame teasefoɔ no n'anuonyam ɛyɛ kɛseɛ. Ɔdɔfoɔ saa berɛ yi ahemman bɛn ɛna wɔkyekyere. Ahemman bɛn mu na wɔresom wɔ. Yɛwɔ ahemman 2 nanso yɛn Nyankopɔn sɛ yɛyɛ ne deɛ nko adeɛ a na ɛtwa sɛ yɛtɔ so ɛkyekyere ɔno n'ahemman no. Ɔsɛ yɛnhwehwɛ ɔsoro ahemman no ne yɛtene ne kane. Ɔno Nyame de deɛ aka nyinaa bɛka yɛn ho. Na nnɛ yɛhu sɛ ahomasoɔ ɛwɔ asafo no mu, ahomasoɔ ɛwɔ agyidifoɔ mu ɛkɔsi sɛ ebi ebu wɔn ho ɛkyɛn ebi. Obi hɔ de n'asafo din po ɛna ɔde hoahoa ne ho. Yɛhu ne sɛ obi biara ɔbɛma ne home ne so no Onyankopɔn ɛbrɛ no ase. Ɔdɔfoɔ ɛbɛyɛ sɛ yɛbɛbrɛ yɛn ho ase na Onyankopɔn ama yɛn so. Ɛsiane sɛ wiase mu nneɛma ɛmfa yɛn nkɔsi hwee. Ɔbɔnsam ɛmfa yɛn nkɔsi hwee. Ebia wadwebɛ sɛ mekɔ asɔre kwasi ade bia. Ɔdɔfoɔ nyɛ no na ehia. Nya akonnwa no so hyia no na ehia. Na mmom sɛ yɛama owura nankasa yɛn agyenkwa Yesu Kristo ne wu a waba bɛwu ɛho aba yɛn fa soɔ. Yɛma no kwan sɛ ɔno ankasa ndi hene wɔ yɛabrabɔ mu. Ɛno na ehia kɛseɛ. Ɔdɔfoɔ ne yɛde yɛn ho si hɔ ma yɛasafo. Yɛmma ogya no endum da. Yɛgyina mu ama yɛbusua. Abosom huhu a yɛn mpanimfoɔ ɛkɔfa ba abusua mu a ɛredi nipa nya. Yɛbɛyɛ agyidifoɔ na yɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛgyina mu ne yɛde yɛn ho bɔ afɔreɛ ɛbɔ mpae ma abusua no. Yɛbɔ mpae ma Nyame asafo. Yɛbɔ mpae ma ɔman a yɛte mu. Yɛbɔ mpae ma baabi a yɛyɛ adwuma, baabi a yɛkɔ school, baabi a yɛteɛ. Ɔdɔfoɔ fra a Onyame de afrɛ yɛn no ɛyɛ ahofama, ɛyɛ afɔrebɔ sɛ yɛbɛgya yɛn ho mu. Nea ɔno Nyame bɛka no ɛno na ɛsɛ sɛ yɛyɛ. Ɔdɔfoɔ ɛno ɛna ɛdi adanseɛ sɛ yɛdɔ Onyankopɔn. Sɛ obi a Yesu Kristo sɛ obi a ɔdɔ me no ɔdi m'ahyɛdeɛ so. Nti ɔdɔfoɔ na wɔtwe yɛsi mu yɛngya yɛn ho hyɛ ne nsa nka nkyerɛ ne so wura Yesu. So yɛn nsɛm no de yɛn kae wokasa ama yɛnte wo nne. Asoɔden biara yɛtwam yifi yɛakwan mu.
Ɔdɔfoɔ, momma yɛmma Awurade kwan na ɔnyɛ n'adwuma ɛmfa yɛn so. Yɛ ɔsɛmpɛkani na yɛ mpaebɔni nso. Na gye ɔman no, ekuro no, ebusua no, asafo no, yɛngye nsi hɔ. Afei kyerɛ asɛm na afei anidasoɔ ma ɔfoforɔ nso. Na ka kyerɛ ɔno nso sɛ unsubscribe na yɛn nyinaa yɛmbɔ mu yɛnyɛ Onyankopɔn adwuma. Nyame nhyira bebree. Bye bye.